atemufo timienu. Na Awurade bɔfo firi Gilgal ba Bokim bɛka ase. Miyi mu firi Misraim, na mede mo ba asase a meka ho ntam me kyerɛ mo agyanom no so. Na me se, meremmu me ne mo ntam apam no so da biara da. Na mo nso, mo ne asase yi sofo mpam apam biara. Mumubu wɔn afɔrebukyia. Nanso mo antie me ne. Ɛdeɛ na moayɔ yi. Na maka nso sɛ, merempam wɔn mo anim. Na wɔbɛdane nkasɛɛ ama mo. Na wɔn anyame adane mo fidie. Na Awurade bɔfo no kan nsɛm kyerɛ Israelfo no nyinaa no. Ɔman no ma wɔn ne susui. Enti wɔfrɛ hɔ sɛ Bokim, aseɛ ne asufoɔ. Na wɔbɔ Awurade afɔdeɛ wɔ hɔ. Na Yoshua gyaa ɔman ne kwan ma Israelfo nyinaa kɔɔ wɔn agyapadeɛ so kudii asase ne so. Na ɔman ne som Awurade, Yoshua na nyinaa. Ne na mpanimfo a wonyini kyeree Yoshua akyiri nyinaa. Na wohunu Awurade nnwuma akɛse a ɔyɔm a Israel no nyinaa wɔ hɔ no. Na Nun ba Yoshua, Awurade akoa ne wuyi. Na wadi mfirinhyia 102. Na wosie no n'agyapadeɛ hyeɛ so wɔ Timnat Heres, Efraim bepɔ so, Gas bepɔ atifi fam. Na ɔboaboa awɔ ntoatoasoɔ no nyinaa nso ano kaa wɔn agyanom ho. Na awɔ ntoatoasoɔ foforo dii wɔn akyi sɔree. Nipa a wonim Awurade ne yɔe a ɔyɔm a Israel no nso. Na Israelfoɔ no yɔɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na wɔsom Baalim. Na wogyaa Awurade hɔ. Wɔn agyanom Nyankopɔn a oyii wɔn firi Misraim asase soɔ no. Na wokodii anyame foforo a wofiri aman a wɔatwa wɔn ho ahyia no mu no anyame akyi. Na wɔsɔree wɔn. Na woyi Awurade abufuo. Na wogyaa Awurade hɔ kɔsom Baal ne Astaroth. Na Awurade bufu Israel. Na ɔde wɔn hyɛ afomfafoɔ nsa. Na wɔfom wɔn fae. Na ɔtɔn wɔn hyɛ wɔn atamfo a wɔatwa wɔn ho ahyia no nsa. Na wɔantumi anyina wɔn atamfo anim bio. Baabiara a wofiri korɔ no. Na Awurade nsa ne wɔn di ne bɔne. Sɛdeɛ Awurade kae, ne sɛdeɛ Awurade kaa wɔn ntam no. Na wɔn ho hiahia wɔn papaapa. Ɛna Awurade mema atemufoɔ soɔ ma wɔgye wɔn kwa firi wɔn afomfafoɔ no nsam. Na wɔn atemufoɔ no nso, wɔantie wɔn. Na wodi anyame foforo akyi adwamammom. Na wɔsɔree wɔn. Ntɛm ara na wofiri kwan a wɔn agyanom nante so tie Awurade mmara nsɛm no soɔ. Na wɔn deɛ wɔani so. Na sɛ Awurade ma atemufoɔ so ma wɔn a, ɛne Awurade di ɔtemufoɔ no akyi. Na ɔgye wɔn firi wɔn atamfo no nsam. Ɔtemufoɔ no na nyinaa. Ebisɛ wɔn ahafoɔ ne wɔn taafoɔ anim apinisie no nti, Awurade yam hyehyee no. Na sɛ ɔtemufoɔ no wu a, wɔsane wɔn akyi. Na wɔsɛe sene wɔn agyanom di anyame foforo akyiri. Som wɔn sɔre wɔn. Wɔanyae wɔn amumuyɔ ne wɔn kɔnseneyɛ kwan so nanteɛ. Na Awurade abufuo dɔre tia Israel na ɔkaa sɛ, sɛdeɛ ɔman yi ato mapam a mehyɛɛ wɔn agyanom, na ɔntie me ni yi. Me nso merenkɔ so mentu amanaman a Yesu awugyaa wɔn no mu biara bio wɔn anim. Na wɔde wɔn asɔ Israel ahwɛ sɛ ɔbɛhwɛ Awurade kwan no anante so. Sɛdeɛ wɔn agyanom hwɛeɛ no, anaasɛ ɔrenhwɛ. Enti Awurade gyae amanaman no koom na wɔantu wɔn ntɛm. Na wɔamfa wɔn anhyɛ Yoshua nsa.